Yo, yɛkyeakyea wo bibia a wotie saa berɛ yi. Sɛdeɛ mu ne mu no, agyae sɛ adeɛ kyena sɛ woante asɛm foforɔ a ɛnyɛ. Nansɛn yɛho sɛ owuo de n'apakan abɛsi Despite Group of Company. Despite Group of Companies. Yɛho sɛ owuo de n'apakan abɛsi wɔn aboboa no. Nansɛn na kwadwo wi afio sɛ yɛnua bɛma yi ɛkɔɔyɛ. Ɛnna yɛkɔda sɔre yɛn nso a ɛyɛ yɛn nyinaa yɛnua yɛwɔ fa yɛ papa na n'agye nsikapa nso ɛda yɛ a wansɔre. Na bebree na bebisa sɛ hwan ne n'agye? Wohwɛ Asante Hima wɔkye hene kyerɛ sɛ mpanifo ayie ebia no ɔno ɛne wɔ nipa a yɛ na wɔtae sɛ wotie paa a yɛ na wɔtae ɛyɛ ho dede ɛne adeade. Kɔtɔkɔ henie hwan henie sɛ mo ankasa munim. Yɛsɛ mɛtumi akasɛ Ghana ari ahemfo akɛseɛ mpanifo akɛseɛ a wɔn nya yie nyinaa no owura yi ɛna sɛbio wobɛkɔ TV station so radio station so wɔn na wobɛte ne voice sɛ wɔyɛ ho nkaebɔ. Ɛna deɛ Nana Jessica Padaya wansɔre. Na mostly yana nneɛma bebree wɔ sɛ yana ebisa sɛ ba ne sɛ bɛyɛ sɛ 1.5 years ni sɛ wotietie a afe ne fanie a wɔde yareɛ. Mom yɛnkɔ hwɛ ne video yi yɛba a yɛbɛsan atoa so yɛdam ase. CEO sabe oronso atrasia dwumadie no na Jessica Pakatachie toa so emae yɛda ase. Yo ketefo yɛdam ase kete yɛdam ase. Mo benkum so anyina no metie mo nkasa adepa na ahafo no ane mo nifa no ɛyɛ abafie eti ahafo no salt dabi watwa bro gira de wo na salt ahafo base na ma papa ahafo ya jinhyira no gidimfo no ha salt nifa salt sure but some kasia ma bema kwame frimpong man so da kabre bodo mewu oda hwene amu awroye mu wonim da bi onim amu enya akofre eja bisa keto amakese ba kwa ni nsaduru soro mmom nsama de hye abra aso sa dwumai ye toa so firi ha twedi ampon abagina dwa na dwuma te sei no si enya obi ani anim na ye kɔ ne saa na ye mpeta aduasa asisi duaso obi atiri ho apa wo hunu pani ehunu akoda na so nyede ya ahemfu nkyiriya ebi ededa bi achi na ansana no abrantia bi ɔno ɔtese de ofra gogo fisi ma me bi ɔwa gogo ha ne ba no bolare bonsam kase basa pajansa de hu pacho paja mu a eke hu de tra mi kan sa eye doctor kwabradofo ne ba no ɛna ne yere so firi agogo afei abrantia na wono ade atia no pakopema nwumre wo pawu mpo obema wasere fise ya hwihu mo nsa se wansere a ya de bo wawu ntam funny face cow and chicken UTV is all about you. Sabe de kaswa trotro yadamase kaswa o mukasa trotro kaswa mpaye ɔkyekye frenchim nyankropɔn twedi abɔ wɔtwere dua mpan nyankropɔn a ɔyɛtwere wo yɛmpan hwe da biara da ɔyɛmyɛfo a wɔyɛmyɛ dɔ ɔsoboro so bisa ketewa makɛse ɔbasa yirifie nyankropɔn twedi abɔ adɔyɛ wɔ mu ɔpiti asunyame a wopiti nsuo ma ne da ne mana ma Israelfo nya aduane di yɛ Oba nyankropɔ twedi ampowa wodi tumi hye Mose pumam abɔde bɔ obuo ma nsuo firi mu baayɛ
awurade abapoma korona na ade hyɛ ho animonyam atwa apokɔkɔɔ mu mmienu si ati abapoma korona da na ade yɛ wɔn nsɛnkyerɛnne wɔ ɔhene Faro anim ama eyi wɔ brade ma akurukyerefoɔ ne konyayifoɔ ne nkaberekyerefoɔ awɔ atumi ani nkonim ɔda asikyi Yesu wone wadi nkonim wɔ Calvary wone ade owu ato fam na asɔre yɛ mɔborɔhunu nyankoropɔ twɛ di ampɔn wone agyina court edi ma mɔborɔwa ɔkwankyerɛfoɔ a wokyerɛ adifrafoɔ kwan wɔ sum mu ne wɔtu mirika ɔgyegye taataafoɔ a wone bafan baako kɔmpe agya bisa ketewa ma kɛse wone ane mum ka asomsam Jehova Shaddai yɛda wase Jehova Nisi wayɛ yɛni Jehova Rafa kadi wayɛ yɛi Jehova Adonai Elion Shama Jehova Jireh Jehova Shalom yɛnkasa na nkyerɛ wɔ propose prɛmpɛ nyankoropɔ twɛ di ampɔwa wotumi ti sɛ agrada na bubu adupɔnkɔ mu wɔgyemene katakyɛ Yesu a wayɛ sɛnko enipa nti wadwuma se da biara da ɔyɛ nyankopɔn wona ade nsoroma sɛ awia mfiri tetentere na ɛnante wuo na ade awia si ne sibrɛ ade bosome nhyɛ ne hyɛbrɛ na ma osuo asi atimurukum wɔ wiem na sɛ ɔbɔm na gye kurura na nipa hu sɛ ampa ɔpra na ano agrada na ɛyɛ adwuma ɛgya deɛ wɔyɛ ama ɔpani Joseph Kwasi Asante wɔfa Kwasi Mayi yɛne wo ni ase da wɔyɛ bi ayɛ bi na wɔayɛ bi saa bere yɛ ba bɛkɔ wɔne atofo kɛse a woturu mpempem ankoma woturu kɔturu ba wɔtwɛn korɔtwɛn ba firikyi frɛkyɛ fra mmerɛ fɛntɛmfrɛm nyame a yɛfrɛ wɔ kyirikyiri koraa no a na wɔgye so wɔ yɛn nkyɛn ɛgya kora wɔ biara wɔ kɔdeɛ ntabaa so ɛsan ne musuo deɛ yɛyi ho akwa sɛdeɛ wogyegye Israel nɔmarima taataa na nkɛnɛ nsia kwan wode ɔmutwa no nnafua maako wɔ ha ɛyɛ mfie aduanan no saa na gyegye obiara kɔduru deɛ obiara hwere yɛ biara no wonhyɛ na ade gu Mountain nso no fa gu etifi maako sɛdeɛ ɔde ogyaframa ɛyɛ Pentecost gya anim onyam ne ɛde nhyɛ ne ehu sɛ woyɛ nyame awurade yɛde wase wɔ Yesu din mu amen nti yɛdamase ɛme sɛ woahwɛ ne video no afei sɛ wowie afiri no kwa no a wakae no nyame nhyira wo bɔbɔ ne sɛ unsubscribe a subscribe sɛdeɛ biribiara de biribiara to a wo nsa bɛtumi aka nyame nhyira wo biribiara